Yada so Menshia District Government Hospital. Na yepese yene fire service omo empanimfo ba ko enso esatwetwe enkomo biem. Ono eye adwuma Menshia District Fire Station. Yene no eni enkomo kakra. Pacho ye frame ADO1 Asamoah Kennedy. Operation Officer Menshia. Yo, sese ye wo hai hu se modwuma ni ba ko apra. Na meje to adum nti na ma so wo ha bi mu kra kan o fire for man ko du ho ntem mu madwuma no esan pa ewo mu ene sei that's miura de tie nie adwuma ne de esan ewo mu pa wo kɔ eja dum ye ho a akwanhia timetu brebia ebi wo ho a afidie na ye de adwuma no koreti pra ho ene bi wo so a public no sesi ya baby ayani ejina sesi eye timamufo no ekwan ya omode Ghana National Fire Service personnel enam so amanfo no ekwan ya omode personnel enam so no ya ni omo nya adwene ba kokora na sesi ya no ye mpanyimfo oguso omo ka ho nsem ebe niam baby na omanfo aya se eja ato baby sebia mu a fire station ewo ho se atoyira nchem toa na wo ba na wo bebo mama ne na yemom yakoboa wo nanso de yehunu Ghana sese ni se eja no eto na ye kwa akoboa wo ma yemom na be ye o matamfo a yese o ahia ye na o eto hye so ana o to ye so ewere enya sa na yese ye aboafo ya yese ye ba beboa mo eja no ye so na fire service ni bia nyina ho na mom eba ene ye ba be ye moa anu nti no ɛhɔ no yɛ san ɛnɛ sɛ die yɛsi yɛ ma menka bi nkyerɛ obi kura branch a meka branch a dadeɛ no yɛdi dumgya no odi dumgya no obi de aba akɔkɔ bɔ ne ti mu ne nasum na no nyinaa papa yɛdi mogya ɔno yɛde ne kɔkɔmfa no kye wɔn yɛ mienu kyɛ sɛ wɔn ama ntɛm wɔn asɛm no wɔn ɔka no ɛna gya no ehyia wɔn ama ntɛm ɛnso sɛsia no sɛ wohwɛ ma baabi a wɔn fifiri a wɔn baeɛ a wɔn bɛduru hɔ no ɛmu hwehwɛ paa eja no de di kan kirapatrefo na di kan ba beduru ho ya no achi ansa na kuri ya see from say atuma wamosofo eso ba hwe distance a omdi free a omdi ba eja she in seconds and it is a kobase obi no free akirichiri no oba na wa ba be ye moa na oba na wo bua ne se wa amantema asekire ne sei eti Ghana for be has ye jai sa niama na omo yidi fire service for na the earlier the better ebeboa ye nyina e san say ye no ye somboafo ya ye somu ni abeboa wo eni kwan se otake ye akwani asem akwansidie na e baaye no entimi ma ye nu ontem no ekwan kura ye be fa so a ye di bedu no kura e asem foforo wo ko hwe Hello FM ho a ensema esi ne no won say makola yi kasa o kire mu say na ka baabi miensa ana ye betimi agina ho ni yadum gya no but baabi miensa no bisa ye ho say onipa dasani wo a ugina ho am say Hello FM oni mo say wo twam kura onipa ekokura de so o kia no ansa no akwa bere ne ye de ka akwa akogina ho akodum gya no ya no na ko ba say ye de atwede no eba ni ya twi atwede no de ba na o matimi adum gya no afiri soro normal practice ye dum gya ye dum from the seat of the fire not periphery enya soro ena yesi yedum gya no nanso yenya ekwanya emfa nkɔ woni ntino na yesi yedum ni firi soro se ne ye be kati gya no na entre nkɔ se ye japade ya no nti ena muhu ni sa se ekoba ni sa no eti ya sra Ghana fo se ya no mu nyina na edum gya no so gya no si na wo fra ye ntem a ye beba ehɔ ntem agya ebreho wo mu ni se wo bisa Ghana ni abrantie ubisa Ghana ni ababawa ne girlfriend number wo baka kire osesi a ne boyfriend number wo babo ni sesi a kire wo ubisa the fire service number onim ana bobo tu dwaman ana se ye bobo numbers ni metimi abo ba kwa na ye di kan 193 ya ni emergency line ba ko ye 023 220 4045 ya no ye Menshia fire station dia na be de mamu se wo frɛ fire bia fire service station number bia wo benya bia se wo frɛ ma atobo na kire omumu megina ebia Menshia hospital ne nkyɛn ho efie bi hye
anaasɛ medan ɛɛhye na momɛyɛ mmoa ɔbaa na wɔwɔ ahoma no so wɔ tia hɔ no ɔbɛbusa wo sɛ ɛhefa pɔtee nyantoboaseɛ no kyerɛkyerɛ no mu mayɛ ɛnyɛ saa kaa ne ɛba a ɛbɛtumi abɛyera ɛno nti woto bo na wokyerɛkyerɛ mu baabi a wogyina na wode ahwɛnsodeɛ adeɛ agye akyerɛ ɛnti sɛ biribi te sɛ manhyia fire station wobɛtumi akasɛ bi a mɛbɛn megyina manhyia fire station yɛ a ɛbɛn manhyia government hospital ɛyɛ ahyɛnsodeɛ a obi yɛ anim ɛnti baabi a wɔkyerɛ obi bia no adeɛ bi a ɛsombo ɛwɔ that area no fa kyerɛ ɛba ne saa kaa ne ɔba a wɔn ba hɔ straight wɔankyerɛ ne yie a ɔkɔ a ɔbɛyera ɛkɔba saa wɔn so wɔn ama ntɛm ɛtɔ so bio adeɛ baako a Ghanafoɔ ka ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ sɛ ɛntumi ba sɛ aban bɛte service te sɛ fire service na ɛda hɔ na watɔ cars de aka yɛn ho ne yɛte hɔ ne yɛse yɛnkɔsɛ nsuo ngu kaa anim na yɛte fire station hɔ na gya ne ba ansa na yɛkɔ akɔsa nsuo wohwɛ mu kora nyansasɛm bi anim sɛ wodwene ho a nyansasɛm bi anim na mo ba bɛtena hɔ mo bɛgye deɛ yi bi kora ka sɛ deɛ wɔ mu nie baabi na ɛhyɛn na mode kɔɛ na nsuo nim yɛno na mekyerɛ mu yi ɛnyɛ no kora saa da sɛ wotena ase ma ɛgya sɔ na ɛgya no hɛ aseɛ ɛgya bia hɛ aseɛ apart from petrol ɛne gas gya yɛno na ɛgye prɛko pɛ ɛna asɔ na mmom ɛgya bia a ɛyɛ ordinary fire bia deɛ ɛhyɛ aseɛ firi ne ketewa mu wɔyɛ ɛsi yɛ nne ahomakye no ɔma na ɔmo hɔ nyina hu sɛ ɛgya no ɛstarte firi baabi ketewa bi ɛbrɛ bɛyi na ɔmo frɛ fire service foɔ ɛdeɛ na ɔma na ɔmo hɔ no ɔmo yɛɛyɛ ansa na ɔmo bɛfrɛ fire service foɔ ɛti nneɛma bebree ɛna yɛkeka bɔ mu a ɛde wɔɛsɛ ne ba na deɛ tie ni sɛ wotwɛn ma ɛgya no dare ne kɔduru mpɛmpɛnsuo bi a buroni si develop stage ɛkɔduru hɔ a sɛ oni no so ɔba aba bɛdum no yɛse ntɔkwa dendene ɛfiti kɔɔti a na mpata dendene nso so ne yɛdi hyia no ɛno nti sɛ yɛba a afidie ne yɛde ba no yɛwɔ machine ɛbɔ mu na deɛ wɔde ɛkɔdum no de sɛ wɔ operate a ɔma ne kɔ soro na hoɔden ne kɔ soro ansa na atumi amiti gya no na atumi de no aba fam na sɛ mo a worezi trɔtel no anaasɛ ahoɔden no ma ne kɔ soro no dodoɔ no so de ne nsuo no ɛfiri kaa no mu cars yɛde ba nyinaa ebi awɔ n'ahoɔden ebi ahoɔden ɛyɛ 18,000 litres ebi yɛ 9,000 litres ebi yɛ 400 litres ebi nso ɛyɛ mɛfa sɛ 500 litres ya nsuo kaa dodoɔ a egyina kaa mu no ɛti sɛ ɔde bɛgyina hɔ no so wɔrezi trɔtel no na sɛ eyi nsuo ne ntɛntɛm a ka ho sɛ nsuo no bɛsa ntɛm yano na wo a wogyina nkyɛn a woyɛ ordinary person bia wogyina hɔ so wɔn baayɛ no nsuo ni kaa mu nyɛ saa na teɛ yɛ kɔɔ kɔyɛ den hwan na ɔkɔ afuom a wɔmfa sekan ɛnkɔ afu eti saa asɛm na yɛ no ɔmo ka ne nimdeɛ a mema ani ntia obi bia woyɛ ordinary person bia wobɛka saa asɛm wei but woba ne yɛkyerɛ wo a wobɛhunu sɛ nyɛ saa na teɛ eti yɛsrɛ Ghana man ansi Kumase nko ɛnkran Kumase baabi bia fire wɔ bia yɛ president no ɛkɔ these days a na ɔmo take wɔn ɛsi yɛ bo wɔn bɔne bɛn na fire service ni no ɔyɛ fire service fire man bia no wa soja ɛyɛ mo a mo wɔ fie no na mo yɛ magya ne ba na wo frɛ no sɛ ɔmra mɛboa so a wo sɛ kɔbɔ no na wo a wo soja no deɛ ne yɛde ayɛ wo a wo soja no yɛayɛ obibi ɛne ti si yɛba ne yɛba bɛyɛ momo a saa deɛ no ɔmo yɛ no ɔmo ntwa akyiri ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛ so wɔn nyɛ Ghanafoɔ ɛnkyɛn fire service foɔ yɛn nyinaa yɛyɛ Ghanafoɔ ɛne yɛn nyinaa yɛgya padeɛ ɛne ɛhyɛ no ɛnna ɛgya padeɛ a ahye nnɛ no ɛnyɛ asɛm kumaa ɛno nti no sɛ yɛyɛ ba a yɛbɛbɔ ho ban sɛ ɛbɛyɛ a ɛman no yɛn nyinaa yɛmmɔka ɛnti ɛnyɛ sɛ yɛyɛ boapayɔ ɛne yɛba sɛ yɛtena hɔ atwɛn anaasɛ nsuo ni kaa mu ɛne yɛde ba ɛnyɛ saa na tie mepatwɔ 801 Asamoah Kennedy operation officer manhyia